aboa. Amen. Amen. Esrawo. Oni obi wa asamo a enedua yayi. Enenumom. So obi ayo obone bi nso afiri wo mo na fa che no. Na enkomodia ni nyina no. Menim ni yesa ababoa. Amen. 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 Job Psalm 80. Na yankan ho quotation ni nwie. Psalm 80 verse 8. Me kira wa de akitu abi. Yeah. Papa bi yekua odafuo. Na fuyo no mu no. Ya me anim ni. Ekodum pampanso a. Odafuo no wie ya no. Eno baya na wo so odidua no. Okokotu no baya ni free Egypt. Sika FM 89. Ano no adi betintim na fuo no. Yankan Psalm 80. Psalm 80 verse 8 was otutu bobe free Misrim by. Otutu bobe free Misrim at the by. Otutu amanamai na wo betey. Eno otu amanamai efuo no no ye no. Obetintim bobe no. Oyi nanim kwai na agihini. Obomade ye nanim kwai na agihini. Na eya asase ma. Ena bobe no eya asase no so ma. Ni nwinu kata ameposo. Enyini be ya kese me nwinu baase ekata ameposo. Na ne homa kata Nyankopon twini duro so. Ana ne homa ekata Nyankopon twini duro so. Baba ne man mu koduru epo ho. Ezenze nya asase paso si yenti e baba ne man mu ekoduru epo ho. Na nabasa from ko asubonten no. Nabasa from eko asubonten ho. Adenti no bubu ne ban. Obusa se why? Se bobe na yedua ne yabubu ne ban. Ma wona wonam kwanso nyina tete. Onam kwanso tete no. Kwaye mu kokote se no. Kwaye mu kokote abese ne pete mu muanso wi. Asafu Nyankopon sane wachire ne be wani asehwe na behwe obubi. Obobe no. Na be wa ne di. Be wa ba bia oni fatu. Ba wa fa na ye wo dia ne. Be da se. Hwese ne wasi ayefuo na fa o. Odua anyini ayefe. FM 89.5. Anya shield. Ne man na tretre eko emeposo ne ba bia nso ano a. Enya de ketwa. Yawe bobe no Isaiah 5. Bobe tru ho be. Bobe tru ho ba obi bui. Mame nto me dofo ho dwom. Isaiah se ne dofo bi oto no ho dwom. Me dofo ho dwom a efa ne bobe. Efa ne bobe tru. Me dofo wo bobe tru bi. Bobe tru bi. Asase bere kuku. Asase bere kuku obi so. Ofuntum tutu mu abo. Ofuntum ansa no obedua no. Ofuntum etutu mu abo. Otete mu bobe pa. Bobe pa hotel wom. Na oto abantenten si mu. Oto abantenten esi mu. Na otumu nsechimna. Otumu nsechimna. Na otwene se besu bobe aba. Onya daagi twene se bobe no besu bobe aba. Ana so abuntwere. Ekoso abuntwere. Na afei Jerusalem ni Juda melema. Obienti. Afei Jerusalem ni Juda melema. Mumu meni bobe tro ne ntamatan. Bobe tro ne entam na onyame se bu ne ntamatan. E de na nkese se meye bobe tro ne bi wa menyoy. Wanye. Na adenti na metwen se besu bobe aba. Otwene se besu bobe aba akoso abuntwere. Na afei mire mama hu dia mele be bobe. Obeye bobe tro no. Beyi ho ban. Obeyi ho ban no. Yamuadi. Bebubu na fasuo. Bebubu fasuo. Etiatia so. Na tompan. Obama bobe na tompan. Na wori ntwitwa ho. Wori ntwa. Na wori ndum. Wori ndum. Na funkasane na ntwem. Ebe funkasane na ntwem so. Na mehye wo so se ntongu so. Aha. Na asafo de bobe tro ni Israel. Israel fie. Na Yuda mele mane na afu na ni je ho. Bedase. Na tse so ho. Bobe tro no okotu betimi ya ne Israel. So ati ase. Na me pese etiefo nyina tinioma yase. Na ebasa ebebo. Number 1. Die okuafo no ni Nyankopon. Okuafo no ono ni nyame. Ono dofo no. Yes. Bobe no aye didua no. Any Abraham, according to Romans. Be a Romans. Chapter, I think 11 or so. Yes. Romans 11, verse number 16. Sabe di kan ye konkran to ni nyina ye bi. Abe di kan no e konkran a eto ni nyina ye bi. Se yini ni ye konkran aduane man no so ye bi. Ehini no ye konkran aduane man so ye bi. Na se dua man ni bi bubu. De ame pa no no. Okay. Ojeme so ame pa amen. Amen. Duane hini no aya konkran. Nke duane ni nyina so ye bi. Okay. So what am I saying? Abe di kan ye konkran is talking about Abraham. Obi enti de metre na se. Abraham any duano hini no. Ewade na ye afuo no. Abraham ye duane hini. Duana mu no ye Isaac. Yes. Kusuo no branches no
ɛyɛ Israel wagye me so a mepɛ amen kusu no nyinaa yɛ Israel okuafoɔ no a wɔdɔafoɔ no ne Nyankopɔn bobe no enti ɔtwɛne sɛ bɛso bobe aba ɔtwɛne twɛne a ɛso abuntwerɛ na mamento adwum wɔ nkyerɛ wo Jesus ana bɛka ho asɛm sɛ papa bi na yɛ bobe turo Jesus na ka hwehwɛ saa quotation no mama ɔse ɔpani bi na yɛ bobe turo wɔde hyɛ ahwɛfoɔ nsa amen na ɛbere bi dui ma wɔsoma sɛ ne nkoa sɛ ɔnkɔgye bobe aba no bi mmerɛ no na mmerɛ a ɔkɔɔyɛ no ebi wɔ ayɛ boro no tetee n'ataadeɛ mu wɔde nsansa kɔɛ deɛ ɔtɔ so mmienu kɔɛ ɔno nso kɔɛ no ɔno nso yɛ pamɔ no yɛ bobe no wɔanya ba baako koraa nkɔma bobe wura no wate aseɛ wate deɛ mesɛ no ase fine enti papa no wɔde no ɔse daabi ɔbɛsoro ɔno ane dɔba ebia kurom wɛfoɔ no bɛfare no na ɔma n'aba no bi na ɔde abrɛ no na mmerɛ kurom wɛfoɔ no hunu papa no ba no na asɛm a ɔkaa no sɛ ɔdi adefoɔ no nie obi a ɔbɛdi papa no adeɛ ni sɛ abɔfra wɔ ɔbɛdi adeɛ a turo no bɛba abɛyɛ no deɛ mɔno yɛnkye no na yɛmmo no na yɛnku no na turo no ɛmɛyɛ deɛ nti owia no ɔka sɛ dɛn na wosusu sɛ adwuma wura no ɛde bɛba bɛyɛ turo hwɛfoɔ no ɔsɛ ɔba bɛkyɛ no mu mmienu mu ɔne togyefoɔ ɛnyɛ kyɛfa korɔ na deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ni Kristo ba ɔbaeɛ no ɔba asase yi so ɔba so ɔbɛhwɛ sɛ ne papa bɔ bɛturo no aso a wanya bi ate na ɔde akɔma so ɔde aseɛ bɛde ɔbaeɛ no wamahunu aba sɛ tromrafoɔ no ahwɛ adwuma no yɛ nti ɛso abuntwerɛ anaasɛ nkrampan sɛ yɛdɔ koko na yɛde ma ahwɛfoɔ a ɛwɔ sɛ deɛ wɔhwɛ koko no hwɛ sɛ koko no hufu a ɔbɛdɔ ebio ɛfifiri nkrampan a ɔbɛtwitwa ma nkrampan no afiri so na tumi aso aba saa ahwɛfoɔ no deɛ ɔmoto ne pa ahwi ɛsiane sɛ ɔmonim mfasodeɛ a ɛwɔ bobe no soɔ nti ɔmotwa ma no so nkrampan ɛntumi anso aba so ade aseɛ nti ɔba no bɛduyɛ no wɔanya ba biaa ɛpɛ sɛ atiefoɔ tie me paa botaeɛ a papa no de du a bobe no ɛne so wɔbɛte so aba abusuafoɔ obi a wɔyɛ nkaafuo ɛnyɛ nkaa dua nti na ɔyɛ ɛna ɛnya nkaa haban mmɔyɛ purposely sɛ ɔbɛte no aba na ɔdua gɔva ɛyɛ gava no nti ti asɛm ne ɛyɛ gava n'aba no nti ɛna ma wɔyɛ dɛn odua na odua kube n'aba no ntia de odua mango n'aba nti onyankopɔn do afuo no na the actual aim of God ɛyɛ the fruit the actual aim of God is the fruit but from the infancy ɔdo afuo no wobɛgye atom sɛ wɔanya ba baako koraa ɛnso bobe na oduaeɛ amen ana asase no nso a odua no wɔ so no ɛyɛ fertile land ɛyɛ asase nka wɔsɛ tumi bɔ n'aba so ade aseɛ ɛnso because of nkrampan no nti anso aba nti akuafoɔ no wuru sɛ wɔanya deɛ ɔmoyɛ adwuma no yie ti asɛm no yie nti adwuma wura ne baayɛ no na ɔmopɛ ways and means to destroy the child sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnyɛ report ɛmfa nkɔ ti ade aseɛ nti abɔfra no baayɛ no ɔsɛ no me papa yɛ adwuma yɛ huru nti one day abɔfra no nante ɛkɔduru baabi a na bobe anaasɛ borɔdoma adua ɛsi wate aseɛ na ɔduru hɔ no ɛkɔm den no asɛm a ɔka ne sɛ nansa ne a maba wo so anka mɛbɛte aba ɛnyɛ nansa o is talking about the 30 years ɛnyɛ nansa abɛnante ahwehwɛ sɛ nkɔbɛnya boba aba no bi ɔanya bi is talking about the 30 years ɔsɛ nansa ne a maba sɛ nka mɛbɛpɛ aba no bi nanso manya bi ɔda n'ani asɛm a wɔka kyerɛ no sɛ wo ɔnso aba bio wate aseɛ ɛyɛ n'abufu ma ɔka si dua no bible sɛ amonom hɔ a dua no ɛnhaban nyinaa poe number 1 ɔde sɛ dua no ɛpoeɛ no dua bia n'anim onyam ɛyɛ n'ahaban
dua bia ne monyam na haban so what dey say na ba ana me ehunu dua koro but the dua na ne monyam ya na haban enti sa haban prugu pe na dua na ne monyam afiri ne nsa. The Bible said dua na haban nyina pore aba skeleton enti Peter mo gina wasoma mo kan so wura se si a wo kan semi hwe se dua no haban na pore Yesu sa ka chanse won so ba bio. He cast that tree. So what you say? Yes. Now, adia ba ko no say, e sense kuafo no, eye trimodemfo. No omu ni omu yenti, omu mafo na no kwan futua. Onya kwa kura. Tani ba ya wunya kwa no wura fo no. Yes. No akọ papa fo bi da. No Nyankopon is very clever. Osma John the Baptist. So mama bo fo no mu kwan. Na ne ba ne ba watimi afa so wura fo no. John the phone no ye kwakwasen no se wo ne wan wan sa wo se me ne ne atem osra so no se ane ba no se moye asofo aye falasifo ya trafo ana mon kinka wuri se ni bi baba betem osra so me ne atem osra so aka se pai kwan to ma wurade mama atemponta ma no anya trontrom e kwan monchi monka so ari ase na e kwan no ayi lotions the assembly yo yes utoma definitely oba show yes and when you mention person bana oba no oba show to the case mine ama John the Baptist ba ye kwani ye ba bia ye fufu no ya na saseta o sese smooth say ye ba ya na bana ba on poli na on hwiase no betimi akofu no makoya adwuma ampani ampan so ba no obewura fu no say ananse homa atechire odiase no ba wo mu nyina no ewura na che no ya no ho so odiase ya dango ponso original ya mompa na ya nhyase ya da wase ya hyewo ne monya ndi dia wase etitire obi ehunu ni sade ebeya wobeko wanim ewo nyame mu na wanhunu sade Nyankopon akire enti oye asase no so adwuma wieye no obo kwa no siesie kwa ne pepepe siesie kwa ne ye ne pepepe enti sade ebeya oba no enante so a onhwiase nti oba no nso bae no obenante so na de ba ko a ehu na enwanwa ene se wana wode dwumadie ni se awonse na fo no wa no mo omobon soso ye fra bibi nsoso o twenkrante no ate asikwanum nsa se matre wura mu pan minim sade wafo hufu a ekoya faso ekopaduane wo mu ekwana ankasa no atua enso omutimi to ma no se banjibisia no ma bonsoso no ma kwa kutu bodia bi na ahane wa ha no ya bonsoso no ya kutu na se wa mo dofuo no ho manfra mafa ho ma bodia na mankani na banche enya gira bresi aboyie no omonye yete no te me John the Baptist e bo kwan no ekoya asema no ebi so abodam ebi so no amadwene nya baako ebi so yare ebi so no amadwene nya baako so atiase nti Christ ba no ekwan no John the Baptist siesie so yie ade baako a me pese etiefo ntieni nti safuo na nkasa de safuo na nkasa no Kristo ba yo obehunu ya nyame anim ni ne wira hoyi to bona dwem pese obeye fufufuro. That is Jesus Christ. Obona dwem pose meye fufufuro. Enti obomoden mamenka se mo nchiro Christ mamimie or the saying John America in answer John chapter 15 John 15 I'm sure monti asem we ose ne kuro bobe no ose mini bobe no mene ne kuro bobe no na maja ne okuafo no
na me ho ban biara anso aba no oyi ne biara eso aba no oyi ho na so aba bebre munti asem oyi Christ ebegira o te say Abraham and as a Christ ejina ho nyame afuo no ye nyame dia afuo no ye nyame dia dia no hini Christ what you say dia na mu Holy Spirit dia no branches ane ne mind no meme no emu nsuo Holy Spirit she said no nso ana Christ say onu ni bobe no New Testament the oil fuo ni nyame so what you say the oil fuo no ana why eni nyame enti o say onu ni bobe no so what you say on konkro ni munsuo ni Christianity ana man no na ne man biara anso aba no wani on twa mani nso abuntwere obeyi ho so what you say on twa mani nso abuntwere obeyi ho that's it na so abapi yen hye saade no nso ade ba ko a pepese ogini ni bia no ena nipa bi a wabeje Yesu Kristo adi no the first question me be saw and say anaso bobebia no usi hu bi amen number 2 emunsuo wanya bi number 3 wonya bi no waso aba but what you say the entire mama comfort this message abane say ebinu bonu se Kristo som no wonya wura mu asa be bra adwena no me dware shatade e sempabo na me kwa asore ya asa entesa di odianka no onse me kasa me kan obi odianka si fom no anka wo hoi me wono difference 4 na habai ne said the tibiatia no me wono difference 4 me wanka pa yedi yawo anka twade yawo anka de horo bucket ane yawo tangerine eno ni twi no na minim tangerine sa na ja omo keka kire yen te no atu yitirim sa wona ase na se ni nyina fifi bomu wan hwa wo hunu bia se ni nyina fifi bomu atwansa ahaba ne yepe udua na nyina na ba no ana be separate won ama wo se wei eyanka ba wei tangerine wei de horo bucket me ba what you say fine enti se wo be ye Kristonia anya sori na wa dress ya wo ko no na ma ba wo ba so na bi o yan se no so se dua mu ya ye mfa nsoja se dua mu ya ye mfa nsoja ana Kristo se o se mamen kasem wi o se no biara anso abano oyi odne ebiara aso abano oyi ho na so bebre ana verse no o se mini bobe no okay na dia asema me pese me ka tro ne se one so aba obe power to fam dia ahunu no na o power to fam so a definitely ensuo no ama wo nkwa no wonya bio dia no nsuo no a ama wo ye rich no wonya bio dia no da so si ho ada so produce nsuo no so ati ase de o ye suti a o fam dia no ho ya wo so aba no dia definitely obeko so atua ho definitely obeko so atua ho e ba cho mutie me pa obeko so atua ho na dia o ye so ade a on so aba no o si ono aba pan wan ka so oba mo obi na pan o so ono a oba pan ade ba ko ma stadium ahunu no you oni pa bebre o awurade na yi wo ma free nyam sumu because of the
fruit aba woso suban meye abrabo what you say Awurade you free mu o you free mu nso a na God spirit a work amanka wo nkwa no a season yan sha sa de no nso enti wajare ko tira mata disinterest Awurade da so ka ho nko roman interest the fruit ya wo so no and edi adanse se wo ka Awurade ho so for man na mahu check your behavior or character esua ewo mu no ana trust ana so who could the character of Christ, the heart of Christ. Amen. And only at the title. And to say, another pay, I can say, oh, one show ya, one to about chon kakra. Ubakasa, as about so far we can do. I mean, so dear, you're about for Bama, you're too dim Bama. A so flowers and go. And to be a donor, some of friends who are no attracting. What I say, but the so called to say, Bofra, Asu, our no do no pet, I could be at was here, because definitely, when you showed you are near. Will be a boss of friend who buy a bill, your Asawa. Obi a what check why you don't know who Asawa no do. Because who did you and Kabia be give you asawan ni onyono be so koto so onyono di aso anu atwagu so dia se ye ko unsusa okuani bia odo ho okuani bia do ko odo ko unsusa ho be so ko unsusa nso no ne similar ani pepe di awuo wa dia se wodara koto papa di awu a otidi enye no atwa to agu ti asebni asetane se aji asase na kanta so a amfa di pa bi anya de aban emro enkan ku ayo no obi ante ase enti ye wo suban ye wo meye ye wo abrabobia wo ba eno ana Jesus Christ apa wa free no ho wo di ana say dia wo ya no still obekwaso atena dua no but one also say because of that behavior that characters apa wa free ho ba no na mi twam na obi atopano mi hwe dua ejanu mu a na huru se dua mu ni hwem na mbisa ma wo say adentina ebia wodi soja nyina aye wuye wa na Awurade kasa kire me ba mu se ye mfa dua mu nhyɛ funu no agi dua awuo so ati ase enti wona atamu da ye beto ma gujam nyina no aye wona ye tiase awuo what tiase anso ankawo what ase wona ma gujam nyina o ye tiase awuo ankwani wo mu ana sare so witimi da sare ntrasa wo nkwa the nkwa is talking about the Holy Spirit, the Spirit of Christ. The nkwa so God's Spirit no mu we otiase nsuwu se sade no nso enteminu ya Kristo ni ababawa abrante papa ne maame tieniye de abamu wa nkasa wahu so otiase no wahu ayo usubayo won say wokọ asore so wonya ufu a dentina yankopo asem ko no nyame asem David say said your frotia precision suwano sana me kra precision Awurade ne asem won so akoma precision ma what you say o ko donsa ade ayo wakono aye wi cocaine so what you say ya wakoma na precision no mprakwa bi ane na udi the person ka se mi na wa ba mu bu nti ti o ti asori no doesn't mean say who life channel so
wobɛtumi anyini anya 90 years ɛno nkyerɛ nkwa yɛka internal ɛnka ho bɛbɛkyɛ wode aseɛ nyinkyerɛ deɛ wɔnya honam fam nyinkyerɛ na meama so many privileges a wɔsɛ nka wotumi sesa na nka wosɔ ɛbɛnya nkwagyeɛ but woammu privilege awurade de ama wo no wate aseɛ enti hyɛ no nso adeɛ mepɛ sɛ ɛna no obi a wɔtia me bia ntie ne yie owie no verse 4 ɔsɛ montera me mu na me nso mentera me mu sɛdeɛ aban ntumi ɛmfiri ɔnoara mu gye sɛ ɔtena bobe no mu no saa ara nso na montumi ɔsɛ saa ara nso na montera me mu ɔn sɛ de seteɛ montera me mu mene bobe no ɔsɛ mene bobe no mone man no na deɛ ɔtena me mu na me nso metena ne mu no ɔno na ɔso aba pii na mokɔtumi a montimi nyɛ hwee yɛnhwɛ saa asɛm wɔ nso sɛ yɛkɔte awurade pɛ nkwagyeɛ no there is no way a yɛbɛtumi abɛwura nkwagyeɛ no ɛtɔ bere bi a na nipa yɛ mmɔbɔ ɛsoro som biara wofa som biara so a wobɛnya nkwa ɛyɛ nkurasesɛm wo nananom yerae ane ayera wo sɛ wate aseɛ wo nananom ɔmo yerae ane ayera wo bɛ sɛ deɛ meka wobɛfa ɛbɛboa tiɛniye ana kristo dɔɔfoɔ wɔ ho ana ɔde agya akyidifoɔ mamehyɛ wadeɛ jesus kɔ no ɔsɛ sɛdeɛ magya soma me no saa na mɛsoma mo enti obiara wɔ se awurade afra no no sɛdeɛ kristo bɛyɛ adwuma no saa bi na wɔsɛ ɔyɛ deɛ bɛn woyɛ wone adwuma foforɔ na na meka asɛm bi sɛ every minister of God you don't have a vision. Every minister of God you don't have a vision. We are continuing the vision of Jesus Christ. What do you say? And to show our vision there, you need to quit from Christ. What do you say? Muhammad a vision kui. What can you free also? That I'm about the vision ko or free muko. Confucius the vision ko or kwa baby. City who's a vision ko or for or kwa fare coin. Joseph Smith or no so fare coin. So what you say? And to say no. We are minister of God to assure him. Not sure vision no dear. We need to stop and quit. Obian Sanonso. There will only one vision. I a Christ vision. So yes, I was say, what the Jumana or ya in the funo or the giant. Ya the Ame was see, you only grante. Let us say a queer. But I told you, and grant and front office. A queer. Young Van Grant got office. Got to call on the brand time. They never saw someone else a Bob Brown idea. After what I say, a Junabi crowd, Fubi or just a Kumakao. A no crown and Yamiadum Dormaba. What you about don't brush your pump and son what you are. So I say, when you're lucky, unfortunate, Papa would come but Abu Ashi Apam. So I say, I know you are Panama and say you are. That you say you know, dear, or no other Gusun Swim and Fifi. And the power catch up on us, my uncle Corinthians. 1 Corinthians chapter 1. Paul Nabakai. Verses 10. What's it? Bakuye na anuanom menam yana ready Yesu Kristo din so metum fo se munyina munya no kro na papa mu amamu na mom mabu awie paye adwiri kromu ne ensusuye kromu na menuanom ko afiefo
abayi masutre se empapamu wo mumu na mini yei se mumu di biara akase media meye Paul dia media meye Apollo dia media meye Kefa dia media meye Kristo dia wa papa Kristo mu on se do se kanu wa papa Kristo mu anase obomu asu she Paul dirimu medam Nyankopon sesema ma obiara su oto so obaka se mi wa ha verse obaka se mi wa ha okay mama fancy o se no obiara nkase ma bono asu ma se medimu afa nso me bo Stefano fiefo asu na nkae no de se me bo obi asu a minim udro ba bia no aka kire what you say what's when Paul when Apollo what you say Paul edua Apollo gugu sunsuo onyankopon na ma no ya de engini yense sa de no nso wona wodua no ane ya kwa senka yani edua no yani wona ya kwa senka no what you say wona gugu sunsuo ya sofo yense sa de no nso ni nyiri ya wurade ni paanu ayawrade wona wa basie asofo antefuo no de adaho antesiama branch sakohwe Assemblies of God branch ya watafo what you say wo de ni sa wo kono ukura wo sekan ewura na se afuo na se ana wo kodo wo do ma ni fi yantwitwa so what you say ukura sonso wo dwi pa boira na no so de bayam frama ba fam was radio was asinu mu no obi onso no so ewura ne no bai na anya de anche abasa na sabanchere ebo yie body ebo yie mankani ebo yie so atase that is the farmer it was so feed what they say anyama ni de o hear ya do ojime so amepe amen enti yensa no so they say afuo no owura ne di jaye no say many pastors yama adan Israel for dia no kraye say owura ne ba ho won so ho mon so aye kwaye aninu ni mpamra ne nkyere bi nyina bagum afuo no enti ba 2 Corinthians wasi Nyankopon tie ase na so dan ye Nyankopon fuo 6 no verse 17 down so ya say ye Nyankopon fuo adoma ko me pese obadwuma wutie me na tie ni yeni all churches in the world we are farmers there's a lot of churches you know the widow ana wona ya fo won say labrers no womo bon soso de aso no atiadi what I say when time not because aduma nya me dia ana dia ba ko ya me ya ne say sonji tum say Yesu Kristo aduma na ya wo dia obaye ni ye so ya say obaye ni ye ana bai hu ba hiam at our self interest ana bai hu ba hiam me kabi bi me koko di fo papa bi no do kodufuo otimi do kodufuo more than 150 acres o the tractor na twa ne kodu na ofaw so adwuma ani a ye wo ma ado ani wo ma etwitwa kodu no ho ani wo ma ha ehwesa kodu no nyina na o ma twa ye wo mo so de roba asison kodu no ho kodu ni kwase twa ahwefom ye wo nipa say ye twa wo mu gina ho eso kodu ntiantia ni bi o twa ya no ma so etofo na semato eyemi pantiment no wo me very straight what I say ebe o machines wo ho kodu na no o twa ya ne ko machine wo me de ye depend pan no ebi pan so gu ho wo mo so ye tasamdo obi are serious but if you come to Christianity that take you to say
your personal work. And your full of food, so simultaneously, this so born so. Assemblies of God, I am quiet. Pentecost, Ajiagu. What you say? Seriously, Ajiagu. Ghana Apostolic, the same. Because a choir was so far to your phone. You didn't even answer, to see a Daniel Greek for. Say a Daniel Greek. What you say? You're the kamikaze. And you did your food, but a radiation country, I say, go for kamikaze. No. The Daniel Greek for. And they pollute the work. Says so obi try show them what you say me boy me girl me kura nye what you say normal nti ya shiki so chiri try say o so ya bregu aso buntwere se dia Israel dia so buntwere no ya pon so dia anso kura anso what you say ko se wo show them pa no ahomte na awere ho Obajuma wutie me bibishaw. Men kasam kotre me braso. Bibishaw. A minister of God and has so many titles and assessor. Bishop, Cardinal, Pope. Tenio, Doctor, Right, Reverend, Most High, Archbishop, Eminent. What you say any assessor and you dia swa. And you know me see so a real power. I say liberal per title, liberal per title. Liberal power per titles. So some short titles obi me see obi the successful one to me. Okobi aso dem a Archbishop na konya. Wotrem a wonkom. Wotem wonu amutem. And the bishop sakonya. Woman is a mina and Jumana catch you. I read more beer bishop and one more beer or the same was so evangelist, apostle, teacher, pastor, and prophet. That is 5. When shadows and I'm also crying, we never because you can't Kuyania who cook a form one. What's that say? One Kuyani, the man progressive from a woo. What's your name, someone? What did you make your say? Yes. What's your name, some and a Kuyani Papa Biano, a man on Sianafa, who call him Fia Uno. The walker was 7 times, said a young man who are dockessy until we are by 11:30 to 12 and I'm home. And you may a bottle who are starting no dog until we feel them on Ecobo 6:30. Kuyani Papa Bio did you them, Obefia no beda, or dry and no bathroom, or dry and no bed, no coda. Kuyani Papa Biano, the second me say, me talk class, who come Kromwa. Now, me cough woman, I'm a second 5. My singing ran at the same time I blow down. Me don't do any change second. Me don't do any change second. Until folk queer pass a dopa dear. Me are dear. Ebia says, I'm ready so for me jadon. Now, also, I don't think I'm not done. Because we didn't say yes, and I say, this will be play wicked down or bad pass or the dark. Or Chassia and was switch up on what you go hustle. No tears what to prepare. Why didn't you say when you know from? A real boy, I see, and I say, Peja. A real boy, I see, and I say, Peja. I shall Kubuno, or Jimmy Coco. And I never could say, Sano, why didn't you want you? The pardon for Bio. Or that's Sataka, what's much for Chroma for Sako and your papa. Into a Juma Babo. What I say, Gabi, a radical young body. There was so far some sorry Makubu. And not what you saw them or on Swabapa. Matthew chapter 7, verse 15. Another Jakai was some swapper. We show who you did for. When I'm one thing, Mamma, and I'm you put a quad for Puffo. Now, when I'm Bala who. Or we also want to keep a bow and clan peso, and also Broduma one clan Diaso, and Nipabia Naba, dear Nipano, Sadi from Nabana, who Nipakra wedding. Dear fruit. Let's say so, and we are blaming your one. I saw now with you. Watch your pastor very well. Watch your Safmani very well. And you would have come who is your movie. The boy
boy and a girl mini skirt a maba what to go ya when you go and you say I saw them on your home. Jackie and if we are to your boy complain so a ban as a cream one law and you will say prostitute church and I'm to know who said Jamama for Safono corruption or do you know I'm rubbish at first Safono so for we are we are I saw him putting for so they say socks and then the kid abraço so far they take over Nyamisha but you know kesi yaman me do ase odom for send na odi a chain and when you are there you do ase me so transfer odi aba dia cha sa amen.